Ebusuafo ye cheche obi bia ha Ayokoba TV. Unsubscribe and unsubscribe. Me pacho eniyeme bi ekoso media ne so. Nsam bi twegu amepese me kire madwe. Eye Akete Mpaninsem ni BEYOU. Ne maame no akodwanto o se eniyeme bi ha no se BEYOU magi akwala no. Na one ne nya adwuma. Ai maame no wanye ne yie. Na enye ne faulta because enkrofo na bia na etutugu na so Africa de munim se bibia timisi onim ne na ekọ bebre ba ne ohu ni se ne ba na ekọ na nim bia na wunya sika bidi na wunya dodode bidi nti wanto ne bo ase busebusa ampa andwi hu ehu se woni akwala no ene na etifi a wona wafa koransa mo ye adwuma nti time adwuma ne start se ekoso no na maame hu se ne ba no na ema wunya sika so ni before emo befa akwala no ma wonsusu bebre yehu ni nyina echi no supporters still omo support o ma o page that time no page no ekọ nipa that time ne nkrofo nso di hu wo di nyame eye nyame ye na dwuma bibi answer ya bibi enye yi enti no BEYOU we die ye nyina ye nkoto me kan omo a ye pesa wo gi akwala ne ho BEYOU enye hwe fache wakodwanto wadadwen hu se ne we ne wanye ne yi ode ne ba no enokwa na be mo powerful awoye anka wudi ru akwala animu ode ne ba no achinchin bebre ba ne nyina no emfa enti e paucho wodi asem cha na wo mfa ahwenche enti BEYOU ye besro mesra Ayokoba fa kwala no ne ne nya adwuma okra also pesa wote enkola guild na wo no omoye adwuma enti se wo gi akwala na wo de kan o camp no ho a ebeye kama na impo Akete Mpaninsem yete na yehu na che e wo screen ni so oni din yehu ne sasa de onkola no yete wo mu de wo de wo ka ho a amanfo afe no wo hu o ma finish show mo finish action the actions into no de ne kan o ai esimpe esi kokoti ene akokwa Mpaninsem ho a collaboration be ye fantastic enti yesro gino wodi asem cha na mfa ahwenche wo ne maame wakodwanto a wo maame ho enti wuntimi o maame so atiase enti wuntimi ntwe o maame ano enwofom enti BEYOU gi akwala no maame no hu se wo na obede odi ne ba ne future no wo na wo shine ne ba no star no enkebe ma no nka wo na wo be shine no ena wanti ase na eja no adum ti yesere wa gi akwala no so ni jana no ma no enye hwe odi asem cha na amfa hwe nche untimi nyo maame amanfo na media no so bi be ka se nye no be enye hwe at that time no o channel no won se de ekọ nanim bibi ase bibi nyeyi enka se nkola no kran so come ma wo life e manka wo page say aye different thing kra wo mi hu sa wo ye series ni ade enti no enye hwe fa kola ne ka ho na monye adwuma na nyame be ka ho ama ne apesa wo ye no e be kọ nanim kra sense fa che manfo nye duo engino am I am friends menye no na mpese me katwi bi hye ho aha duo menye no e manfo nye wo sa odi wada kete so ne hu sa akwala no ye ne to maame una adwuma pen enya wo fault asa ye na ye mfom so de a enka manfo krampo entiase but when enya wo fault maame no enti ono adadwe ho enya wo na asa akopa akwala nche maame na hu se wo de na chi bebre but ne nyina amfa eye wo ena wo bright akwala ne star no emma no ka wo na wo be bright no yes and so maame no anya den anti ase eyamanfo anu no tietie wanda adwen ho se ebia ese me di akwala ne ma BEYOU no ne ye adwuma da bi maame ne se oje ne ba because that time obi mpo ewo akire omunim se na akwala ne ekọ unu bibini obi wo akire na odi sika epuapu maame no ba se sika nyenti na wi ase sika enye hwe o sika ewo ade mu aye but enye ni nyina onkrofo di sika ene adwen jinu ma yebe ma use maka ebesi de ama ebesi ni nyina no amfa si nyankopon se eyewo ya course no obi anso support won se ade ne bae no obi eni wa na o support maame ti se bia maame ne ni kunu ana maame ne nabusuafo obi a kan bi ma wo
what you say enti aba amanfo beka se nye no nipa bebre beka ba konko to dwene ne ka se medi achewo no medi achewo mo enti omumra back na woni omunye adwuma enkola no pese otiti bi akola no so na oye good na no ate okasa at least no na wo training ne de director de bibia wo na abekere but watchere na amene akola no so akwa enfa yesrew BEYOU yedi nyamedi paucho di akola no ne sane ne nya adwuma biem what you say enye bibia na ubetietie amanfo ano wo maame ewo mu bi wakodwa ato ama wo maame atinti ubetime ede wo maame ano awofo ana wo maame atiase wo papa atiase dia BEYOU yesrew ti akola no na eni ne nya adwuma na bibia enye fine what you say eba se yeti se wanye akola no a enye because maame kra abemu bi mpanifo bi abemu wanye ne yie wono akoda adwe ho se wanye ne yie ne ba no so emfama no enti yesrew de no ne no so ebeboa ema wo page no amanfo bi Akete Mpaninsem ne onkwala no eye one time pre-mine ne isi kokoti no emse omu ye collaboration na ebeye very good what you say because amanfo afi o match especially Akete Mpaninsem no amanfo afi no nti ebasa omu mienu omu miensa no na omu ye adwuma ebeye fine party bo modern na eje o enye bibia fache udi asam cha na afa hwenche ewi ase de ne yepe o maka amanfo aka social media ebibeka odi bra na be po amanfo ne maame na pamanfo chew nti enye hwe na onye adwuma I hope say ebeye bibia beye kama ewo nemreso nti BEYOU we dey esre wa di akola no back why ya fe no because na make can because of akola nti u page no obi ate wase obi ehu ehawa na wukom obi no ka bi mama me papa no na ye wo agese nde be na busuafo pe na no mo support no because omu hu se watete akola edum pempenso bi na ne maame aba se fane mame me one na me fane come management fufro na of se ska bi wo baby e social media ne so na YouTube no mo beti ohu se bibie no we fama no nti BEYOU ye besro di akola ne back my wate na ne nya adwuma nyame nka mo o ma bye me pacho unsubscribe ya subscribe Ayokoba TV na me pacho bo like ne so mame na enko nanim na share so BEYOU ye da se wate onje no but ye da se wo be di akola ne back o ma bye